Ɛwɔ ahoma no so ma me ne kɛse ɛni nkɔmmɔ. Me nua, makyeɛn. Mede so me nua. Na sɛ honam bɔkɔ deɛ? Ɛpom bɔkɔɔ na wo so ɛ? Nyame adom bɔkɔɔ. Yɛhu sɛ moabɔ koogyan, kyerɛ sɛ mo ani abere paa fa kuro no a mohye tae ne ade manso akwasi so. Ɛdeɛn na asie? Ah, me nua, mɛda wo ase na adi kan makyia w'atiefoɔ nyinaa. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ sɛ deɛ eh, woteeɛ no, nnansa no na ne ɛnna eh, deɛ na ɛnyɛ bɛtɛɛ wɔ akwasi so kurodua mu hanom. Ɛno nyinaa ne sɛ eh, ka no sɛe. Kɔntrata bi a aban ama no eh, krataa sɛ wɔnkata eh, Nyankoma ase nsase so, ɛbɛka no sɛ eh, reclamation. a wɔyɛ no wɔ Nyankoma so. Na nokorɛ ni, adwuma no a wɔreyɛ no, obi ntumi nsi no kwan sɛ ɔkata galamsey nsaase so. Yɛn mu biara nni tumi sɛ ɔsi no kwan. Na ɛbɛka no sɛ wɔagye asraafoɔ a wɔne wɔn redi no dwuma. Ɛka sɛ nea asraafoɔ no, adwuma no a wɔreyɛ no, ɛsɛ wɔn agyae to hɔ na wɔnam galamsey size. A Wɔba bɛto wo site a, nokorɛ ni, sɛ wode afidie si hɔ foforɔ a, wobɛtua 5,000 cedis. Na naawɔtwe biara ɔbɛba. Bàjọ́ Ɔba ose ba bɛto wo ose site. ose mɛ hɔ no mɛ nyɛ ne yie ose ɔmo akreti site. Meka sɛ ɔba bɛto wo galamsey site a, nsaase a ɛbembɛn baabi a wɔyɛ reclamation no. Galamseyfoɔ a wɔwɔ hɔnom no, wɔba ba bɛto wo a, foforɔ ɔbɛgye wo 5,000 ansa na wama wo kwan ama no ayɛ w'adwuma. Naawɔtwe biara nso, ɔbɛba hɔnom aba abɛgye 500 cedis. Meka asraafoɔ a ɛwɔ hɔnom ɛguide reclamation site no seesei. Hey! Nti yɛka no sɛe. Kɛse. Hello. Ɛno baako a ɛwɔ hɔ nom ɛkɔ ahwɛdeɛ. Ɛyɛ asraafo yi wɔn ba de bia 500 cedis na wɔn bɛgye nti wɔn nim sɛ wɔn ba no ɛnyɛ deɛ wɔn 500 cedis na wɔn ba abɛgye. But nansa no ne da no nko adeɛ wɔn si firi kaa mu a mmerante no hu yɛn sɛ wɔn asate ɛreto atuo. Nti galamsey ni a ɔwɔ site a ɔsraani ba a ɔretoto atuo deɛ ɔwɔ sɛ ɔpɛ baabi dwane fa. Na aberante baako a ɔka ho a yɛfrɛ no Evans, na ɔno nso redwane. Agya ehu ne atuo a yɛretoto nti, ɔno nso wanya baabi amfa sɛ nsuom ɛna ɔkɔfaeɛ a nokorɛ ni, ɔtɔɔ nsuo no mu. Na n'awerɛhosɛm ne sɛ Mmeranteɛ no bi wɔ hɔnom a na nka wɔretrae sɛ nka wɔreba abɛyi nnipa no a wɔda nsuo no mu apue so no. Nokwasɛm ne sɛ, yɛse barima no deɛ ɔkura tuo. Asraafoɔ no kura tuo gyina hɔnom sɛ wɔmma obiara kwan mma no mma mmɛyi nnipa no a wɔda nsuo no mu no. Nti nokorɛ na ayɛ ase fem. Yɛn network nso nansa yi yɛwɔ problem kakra wɔ hanom nti ɛbaa saa no wɔfrɛ yɛn frɛ yɛn ara na ɛmma. Nti within bɛyɛ 10 minutes time na asraafoɔ no huu sɛ aberanteɛ no ɔma soro bio, na kyerɛ sɛ waka nsuo no mu. A wɔn huu sɛ wafiri mu no, ɛna afei wɔn etu wɔn kaa ɛkɔɔɛ. Nti wobisa a na But deɛ esii wɔ two Akwasi two so nansa no. serious two serious allegations ɛna wayɛ yi o. First one, ɔse asraafoɔ no ɛnenam site ɛgyegye nkurɔfoɔ sika. Sɛ wode wobɛtumi abɛyɛ adwuma as ɛyi a miner or illegal miner or whatever, wɔn bɛgye 5,000 na wɔn aba wɔ hɔ every week aba abɛgye five 500 five cedis. hundred cedis. Ɛyɛ serious allegation o. Yes. Ɔmo nti wo assembly member, ɛdeɛ na wayɛ afa ho? Ɛnokorɛ ni, adwuma a wɔyɛ ne hanom no deɛ, mɛtumi aka sɛ site wɔ koraa wontumi nkɔ hɔ nom. Woka sɛ wontumi nkɔ hɔ a, wo assembly member anaa hwan na wontumi nkɔ hɔ? Wontumi nkɔ site hɔ nom, wɔma kwan ma wonyɛ wonwura site hɔ nom koraa. Eti ɛhefa na ɛyɛ a na ɔma nkurɔfoɔ kwan ma ɔmbɛyɛ adwuma no? Me nua, wo sɛ blabie? Wo sɛ ɔma wo kwan ma ɔma site hɔ, nam sɛ ɛhefa na ɔma nkurɔfoɔ kwan ɔma nkurɔfoɔ kwan ma ɔmo kɔyɛ adwuma no? Nsase no a ɛbembɛn no na ɛnka ne reclamation no a wɔreyɛ no ho no. Ɛno no na wɔn agyae saa wɔn reclamation no, sogyɛfoɔ no agyae ɛno na wɔn bɔ ho ban no ato hɔ nom. Ɛna wɔn ɛkɔ nsaase no a ɛnka wɔn adwuma a wɔyɛ no ho ɛgyegye saa sika no. Nti wowɔ evidence? Ɛdeɛ na wowɔ evidence? Wowɔ evidence? Mewɔ evidence paa. Ɛna mebisa sɛ ɛdeɛn na wayɛ afa ho? Sɛ wowɔ evidence deɛ a, ɛdeɛn na woayɛ de afa ho de sɛdeɛ wode bɛboa ama nneɛma akɔ yie? Because ɛnyɛ ade pa a ɔse yɛsosɔ so if it is true. Mɛtumi aka sɛ ɛberɛ kakra ni, wɔkyee yɛn mmeranteɛ no bi kɔguu nantwie buo mu. Ɛmaa mekɔbɔɔ me district commander amaneɛ. Commander maa me policefoɔ mmienu ɛna yɛgyee district patrol car kɔɔ site hɔnom sɛ nka wɔn mmra commander office na wɔn ne commander nni nkɔmmɔ. Me nua, ɛkɔyɛɛ to ma mente wɔ hɔnom. Wɔn se commander ntumi mfrɛ wɔn wɔ wɔn office. Ampa ara sɛ wɔn amma ma commander na etutuu ne nan san kɔɔ wɔn site hɔnom. Nti deɛ ɛkɔ so wɔ hanom no, ɛne nyan. Ɛne nyan. Nti officially no, wayɛ wayɛ official complaint ɛde evidence aka ho sɛ deɛ wɔn de mo nkorɔfoɔ fa mu ni. Yɛayɛ complaint ama yɛde si but yɛnyaa ho ano yie. Okay. Okay, mabɔ D mabɔ DC amaneɛ ama DC yɛ aware with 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 saa evidence ahoɔ no nyinaa no on the table on the table a. Ɛberɛ a wɔn abɔ nkurɔfoɔ atiatia wɔn ho wɔ yɛn district ɛɛ yɛn electoral area hanom nyinaa DC yɛ aware. I get it ɛwɔ no ho but deɛ woka about sikasɛm sikagyegyeɛ ne ɛɛ adeɛ esii n'ano yi no ne nyinaa ka ho bi na ama mebusa sɛ ɛyɛ serious statement sɛ wobɛ me wobɛka sɛ ɔmo gyigyi ɔmo se fa ɛyi ɛ machine bra bra site ɔbɛyɛ adwuma tua 5,000 na awɔtwe biara yɛba abɛgye 500 Ghana cedis. I know sɛ ne nyinaa yɛ nsɛm a ɛwɔ sɛ DC onya evidence na ɔbɛtumi ɛde atake up atake the matter up. Eh so far deɛ ɛno no n'adanseɛ wɔ hɔ nom but ɛno deɛ yɛmfa ntoo this year anim sɛ sei na ɔmo ɛgyegye sika ɛyɛ but yɛwɔ ho adanseɛ bebree a eh asraafoɔ no baako koraa nni hɔ nom a ɛberɛ yi obetumi atwa ntorɔ sɛ ɔnkɔgyee sika wɔ eh galamsey site. Nti you are you are admitting that nkurɔfoɔ no bi nso anya access to eh nsaase no bi so a wɔyɛ illegal mining. Yes. Me ne wo kasa yi, baabi a wɔyɛ reclamation no koraa no, ɛduu baabi a wɔtwa gya. Wotua sika a, wotua sika ma no a, wɔbɛtwa hɔnom agya na wo wayɛ w'adwuma. Ɛno no, wobɛtua, wobɛba, wobɛtua akɔ w'anim kakra. Me nua, wonyɛ sure sɛ deɛ moka yi yɛ n'ano nkɔmmɔ bi a me ne wo koraa dii wɔ ha a na moka sɛ mo deɛ mopɛ sɛ moyɛ mo adeɛ. Mmeranteɛ no kaa sɛ ɔmbɛyɛ mo adeɛ. Me a me ne wo di nkɔmmɔ wɔ fie ha. Ɛnyɛ no na ɛde saa ayi wei nyinaa ba, mansotwe yi nyinaa ba ɛwɔ hɔ deɛ. Ɛno no wɔ hɔ nom but ɛno agya yɛnim sɛ yɛyi yɛ yɛtwe twe yɛ ankɔ ankɔ ankɔsi hwee. Ɛmmoa bi amfiri mu amma. But still ɛno no agu so a ɛkɔ so. But nansa ne nnɛ deɛ asan aba abɛbɔ mu nie. Ɛno nti na yɛfrɛ nsɛnkyerɛfoɔ de to wɔn anim sɛ, sɛ aban no amma ammɛboa yɛn a, ebia wɔakyina bi no na ɛrekɔ akɔyɛ ɔsraani no anaasɛ temanmufoɔ no. Nti yɛsrɛ aban no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm foforɔ biara nsan nsi bio no, deɛ ɔbɛtumi ayɛ de aboa yɛn no, ɔmfa mmoa yɛn anim yi ara. Nti mmeranteɛ no na wɔyɛ sɛn? Deɛ baako firi mu na wɔyɛ dodoɔ sɛn? So far mmienu na na ɛwɔ nsuo no mu ɛna baako deɛ ɔtumi pere dwanee. Na wɔn wɔ nsuo mu a wɔn mine wɔ nsuo no mu. Etuo no toeɛ no na wɔn redwane. Aha me ba o, wo se na wɔn wɔ nsuo, na me bisa sɛ na wɔn mine, wɔn yɛ mining anaa? Ɛɛ wɔn yɛ mining. Ɛwɔ nsuo mu. Wɔn akɔsa ɛɛ yɛka no sɛ mining waste bi ɛwɔ baabi aba abɛgu ɛhɔ nom na wɔn de wɔn nsa ɛɛyɛ ɛɛhoro ɛɛshuti. Ɛwɔ nsuo mu anaa? Ɛyɛ pit bi na ɛda hɔ nom nti nka wɔrehoro ɛɛ saa waste no a wɔakɔfa afiri baabi no ɛde asi saa hole no a ɛda hɔ nom no. Wɔrehoro de ɛde afele. Ɛɛ wɔde fele a within bɛyɛ 2, 3 years time ɛhɔ bɛtumi ayɛ asase ama obi bɛtumi de adi ne dwuma. Na na ɛhɔ no wɔn de obi de ama wɔn sɛ wɔnyɛ reclamation. So far nka reclamation wei ho. Nti hwan na ɛde hɔ hwan na ɛsoma hwan na ɛma wɔn saa adwuma no sɛ wɔn nkɔyɛ saa filling no? Me nua, ɛɛ adwuma a wɔyɛ no wode w'ani ba bɛhwɛ a, wommua obi fɔ sɛ ɛɛ wɔsɛe biribi wɔ hɔnom anaasɛ ɛɛ wɔtu anammɔn bɔne bi. Wow. Nti nipa mmienu na baako kɔ kaa foro no mu. Ɛɛ, baako tumi ɛsrade yɛ pie Ɛna edwane. Ɛna wo saa alɛgye sɛ ɛbaa saa no na manfoɔ no pɛ sɛ ɔmo bɛyi no, sogyafoɔ no gyina hɔ kuta tuo sɛ ɔmo ma obi ankɔyi no. Ɛɛ, ɔmo ɛ ɛ ɛyi yɛka no sɛ deɛ otumi edwane yɛ no, ɔsan baa n'anim, ɔbaa n'anim, ɔne one guy ɛba bɛgyina hɔ nom sɛ ɔmo ba bɛyi ɔmo nua no because ɛyɛ ne nua, nti ɔhwɛ sɛ deɛ ɔɔpere so na ne kwan sɛ ogya no ɔnom kɔ. Me nua kɛse gyina so ma me na manya wo DC yi ma me ne no ntoa nkɔmmɔ no so mfiri abusuafoɔ.